brani a kyerɛkyerɛ wododo no a eno achi Odi media network so edom aboa yen na waso yen asene na wanga se wani tua Odi media network de wo so ne ho a na chese ne nsem a kyede fefefe ene wode enam etuasi wo ma appliances no wode ni nyina bi ade aba we watete so ya aboofo mu wadaroma bomodien na wo so beche wode yese de be ya fie ade yo be ye mmere na afi wani so aka wankasa ufidua enso so emu na ene anwumere yi mu no Ade sa aboafo bi adaroma boa makasebo no emu atre mekire kasabdia woduo bi na yede wonum samba ma wo maka nyame information center wo achim achikrom David Ba information center wo achim kwadwokumi Osono information center wo achim esem achim krobo ase eye ni daso ne awurade de Yesu tumi ye wo achim dwaha sanso so na aguna twifo information center eno wo achim abenase Peace asumdwe achim batabi achim anyina se eye enosewa eye adom ewo akeka no krobo achim odumase eye tokua chidom ewo achim adubiase chinimenken eye sumnyame nana apia ewo nyankomase apolizevo da kingdom kam wochenanti ewo yasehuru achim ayeboafo eye god day ena ejigumo sanso ena kosam ewo achim achiase god first Achem betnase achema preku erade ena ayedimpa achem asene adwempa jinanko jama of bono mantemu nyaminsa wom achem nyankomase achem botwe adom arakwa okumani abonhia aboabo ehon so kaseboi ejigum ewo hodom a enye asemketoa enso ekra abusuafo wo onyinubria kan kaseboi emu no anuanu mienu ayesinkonya Ayaba besumwo me adwenpa hene kofi mensa dwene papa na papa ede wanim kai mene kapo obuoba ofori amanfo afei adwenpa ede yebechase yese ensam no ase ede amawana eneiwo enwumasua ho ensenkaye ena yede wo enso efrase na se de nyina yenim se MPP aban wo mo ena ye kofa baya Yekase school tuaso okwade a womo a enaja yetwe ye ne yani eto wode manimo na enwo asedanso ya nanado danko akufuado ene na pamfo na omudi school tuaso okwa ede eba ye no emfie pole eye enso ede kwa ne nwoche emu a na yejase yegusu a ye kurekure ma na se adwumadie we ansa na MPP aban de beba no ene ye chese Ghanafo tete nsam no srani abasaki kan nsem bebre so first chese MPP aban wontumi nye Ghana esika yesai ensem bebre na so ewi akire no na nado danko akufuado kire mu se be man sinso ansa no ham enti eja wono watintosu ato from ne de onsa fanta kire man fa free se chese oche ho bo ansa na Ghanafo ejina so di tumi ede ama no obehye ama no aye adwuma yegusu akurekurem na eno na enchaye eye mrahye bedwafie dom tatrete no womo ede betu dwakire mu se womahye ama ban agusu a woye amamra yedi ba bebo free SHS no eban se de be ya aban ba na aban ekwa aban bia ntimi nya tumi na onka se free SHS no sebio oba betwam na sansem wesu beto dwa no Ghanafo dodo na egusu omo ekire o madwen se de nyina nim se o my no eye kemma minka biti asem ne bade a obia so kye na adwe se de se na efata